which says obibia wokasetia edi ejumedie. You are doing something that Christ umpe. And unti me appreciate Dag Heward Mills. And so I appreciate Bishop Dag Unlifted Prophetic Ministry, baby obekobi. Wherever Reverend Eastwood Anaba. Finally, me appreciate the Archbishop Nicholas Duncan. Now finally, I appreciate prophets. Because lifted prophets. They exalt blessed the are prophetic. they. Obibia ukuta real spirit of Yeshua HaMashiach. You will never condemn prophets. No. Obibia nyame wo hom timu. Anyone. Man can't say me so musuban. Now unim teachers be Bible teachers be so musuban. Now unim pastors be susuban. Or unim evangelists for su be suban. Or my brother, and yet character. Because a character there, no one is perfect. And unti I was say your man near me be a superior be. And so things. Now one you're confused. Oh, GDA. So that apam dada apam foforo nti nimie no ye adwuma wo ye brei binim se e ya apam foforo nko. Some people say nti niama bebrebe wo Old Testament a onyame ma difo no ye ya na a point to Christ, the anointed one. Yesu person kire se even abodo no a esane free soro no anasa abodo no a na sofopɔnfo ene edi no eyo no a ono ne nkwa abodo mana ne to free soro no eyo no a Kristo o se eyo no a enti no se muhunu panu yi na se mubu na se mudi a muhu se me honam Mose ma Israel for di na no na mudi no enti utimi u se niama bebre wo hono mu a wonyame ma di for no ye ya na e reveal Christ. Now Enti na sofopon afibia okokunkrum bia na odwan a wodoro srade yakum odwan no na ne mogya no aye bonne fache epepa oshes epepa oman ne bonne ewohoro oman ne bonne sɛde ɛkyerɛ no kan yɛ sɛ mogya hwiegu ama bɔne fafiri ma saa odwan no ana asɔfoɔ pɔnfoɔ ekum no ma ne mogya no yi ɔman ne bɔne firi hɔ no Yesu pɛ so ɔkyerɛ sɛ na ɔno ne oguamaa no ti Yesu yɛfrɛ no Onyankopɔn aguamaa a wayi wiase bɔne kɔ no oni ɛno nti na John ebro hunu se Yesu eba odene kase yetia mu se monhwe onyame aguama no a wayi ase bone kono ono na okono ono na okono. Hallelujah, amen. Enunti moja no a ehwiegu enam aboa omukum no ayi oman ne bone free ho no no Yesu Kristo ode ne ho bɛyɛ te sɛ oguama ne mogya no a ye crucify no ehwie ye no symbolically sɛdeɛ odwan no mogya eyi ɔman ne bɔne free hɔ no saa na Yesu mogya so eyi onipa bia bɔne afiri hɔ sɛ wogye ne din ko a de a wow enei yetimi yusu odwan mogya ede ya akwankyere wa mesɛmra no Jesus nemom obɛhyɛ ne ma ɛno ntina okotu Isaiah chapter 61 ɛbrɛ de ngoma mobɔɛ ne ma no ɔse ɛnɛ ɛna adiifoɔ no nsɛm a ɔmo kan na bam deɛ na adiifoɔ no kan ɛne mea deɛ na ɔmo hyɛ nkɔm ɛkyerɛ a ɔba ɛwɔ Awurade din mu no ɔne mea Yesu Kristo
me na megyina saa na yesu pɛ so ɔkyerɛ enti kyerɛ no hyɛma Of these ɛna things, mmara no bi so wɔ hɔnom a mewu akyi anya adwuma biem death. adiifoɔ no nsɛm kaeɛ bi maba yi sɛ mewu na mesɔre a anya adwuma biem Now, ɛna mmara no nso ɛhyehyɛ too hɔ no memma yɛ yi sɛ mewu sɔre a ɛno so ebi nya adwuma biem Now, na mebɛkyerɛ wa some of the saying by your sɛ wo accept yesu a so long as you have accepted ɛnyɛ afɛ Jesus, na wokɔtwa aboa mogyaa na de mogyaa no ayɛ atoromuadeɛ ama wo ho no yesu kyerɛɛ mogya a yɛngu so ɛwɔ no ne wu akyi you will not na find it memma anywhere. mo ahyɛnsodeɛ But a ɛyɛ token But I'm giving anaa you, sign anaa symbol I am sɛ munya aba na mukyi na nsuo a ɛbɛfiri aba no mu ɛni yɛ kɔɔ anaa bobe a ɛni yɛ kɔɔ momfa nyina hono ma mimi mogyaa so moyɛ a momfa nkae me mogyaa a mehwie guiɛ now. So if ɛma apam foforɔ ebieɛ enti sɛ tetefoɔ no di mogyaa ɛyɛ aboa mogyaa yɛ akwankyerɛ ɛma ne yɛ effective a yɛn nso yɛ bere yɛbɛtumi ayusu red wine anaa bobe kɔkɔɔ anaasɛ aba a wokyi a wobɛnya nsuo a ɛyɛ kɔkɔɔ ɛwɔ mu ɛde ayɛ sunsun mu akwankyerɛ so if the prophets of old a ɛgyina ɔma yesu mogyaa and the people enti sɛ aboateɛ ka obi ɛwɔ serɛ no so na ɔhwɛ kɔɔbere wɔwɔ no na ɔnya gyidie sɛ ɔhwɛ kɔɔbere wɔwɔ no a wafom ti na nyame ma aboateɛ no bɛkaa no atwa so wɔwu batɔ nwu saa so na wɔn nso so nyɛ boa payɔ bɔne ba mfomsoɔ bi to na sɛ de nnome bi ba na sɛ de owuo bi yareɛ bi ba wo so a wobɛpagyi w'ani ahwɛ Christ abɔ mpaeɛ akyerɛ yesu sɛ awurade yesu sɛdeɛ mose kɔɔbere wɔwɔ no ɛma onyame de n'ani toe de bɔne kyɛɛyɛ yi nipa firi wɔ wuo mu awurade yesu mehwɛ wo the almighty god ɛnam sɛ magye yesu adi na magye yesu ne wusɔreɛ adi nti na yesu de ne mogyaa ayi bɔne afiri hɔ nti hu me mmɔbɔ yesu nti fa me bɔne kyɛ me owuo no a ɛreba wo so ɛnam mfomsuo nti ɛnyɛ adeɛ ɛbɛba wo so da Amen. bɔ wo nsɛm ma awurade put your hands together for the Lord Jesus. People of Israel. enti yɛwɔ nneɛma bi ɛwɔ hɔnom a ɛnam sɛ yesu aba abɛwu nti yɛmfa nyɛ adwuma biem saa bere yi And so because Jesus, ɛwɔ apam dadaa nom te sɛ yɛkum aboa de ne mogya ayɛ biribi for sɛ instance, yɛnyɛ ne saa you are bi killing because yesu wuo no ɔbɛwuiɛ no atwa saa nneɛma no nyinaa because the death of ɛwie Jesus pɛyɔ jacob ɛna esum eduru no bible sɛ and the sun was set ɛna ɔde ne tiri too boɔ so ɛboɔ And- stone ɔdaa and he slept. ɛna ɔhuu sɛ lada efiri soro abɛsi fam a onyame abɔfoɔ edi ɛso afuru sane Na- ɔsɔre ya na ɔsɛ sɛ hanom ɛyɛ onyankopɔn fie pon kɛseɛ no ɛna ɔyi wɔyere And ame so- katwi wɔyere And so he took a cruse of oil ɛna ɔhwie gu boɔ no so And he- ɛna ɔsɛ abuo yi ɛbɛyɛ saa a ɛkyerɛ sɛ onyame ɛwɔ ha na da bi a mɛba ha biara and at any time when I come here, abuo yi ho na mɛba I will come to the stone na mene awurade abɛdi nkuta ho and I will have a conversation. I will Sɛ- commune with the sɛ Lord aha ɛyɛ onyame because ne tenabea I didn't know that this is God's habitation. ɛboɔ ɛna ɔde tim hɔ they represented the almighty And he put that stone there to represent the Almighty. ɛyɛ sign It is ɛyɛ a sign. token, It ɛyɛ is a symbol. token. It is a symbol. Jesus ka hunu sɛ wɔyɛ stone wɔyɛ boɔ You must know that Jesus is a stone. enti yɛtaa me So in our time, menkɔ nkɔfa boɔ ntim hɔ ɛnwɔhyepo nyame through ɛboɔ no ɛno ne yɛfrɛ no aboɔ som abosomsom but kristo yesu but Jesus Christ, mede ne bɛ represent Jacob boɔ no Now- because Jacob boɔ no represent Christ the because that anointed one stone Jacob found was
representing Christ, the anointed enti me one. fa bo ntim ho So I will not put any stone anywhere enko punkotoje wo bo and bow before that stone nkotwa moja nguso and slaughter an nkohwie animal, oil nguso pour blood or oil on it, emmɔ mpaye and kyerɛ me pray Nyankopɔn to my God. na emom mebɔ mpaye through Yesu Kristo But rather, I will pray through Jesus Christ. memfa Yesu nsane ho sɛ honini I will not put a picture of Jesus on the wall na menkonko bunkotodwe wɔ cross ase and bow before a cross. Yesu yɛayɛ ne sɛ honini bɔ hɔ ɛyɛ buroni bi a ɔyɛ actor Before a cross Ashansodeɛ. which has an Mfoni. image. obi sɛ na sɛ Yesu yɛ hu no Now somebody says we don't see enti sɛ mede Jesus. Yesu honini si hɔ So- na sɛ mesom Nyame through Yesu honini no a sɛ nyɛ hwee Somebody, Yesu yɛ honhom Jesus is spirit. baabi a wobɛfrɛ ne bia wɔ hɔ ɔyɛ Wherever honhom you call upon him, he is there. ɛno nti ɛna Yesu ka kyerɛ ɔbaa no sɛ That is why Jesus said to the woman ebire bi ba that a time cometh, ɛnyɛ bepɔ so ha not on this mountain anaa honini anim or before an image anaa baabi soronko bi or anywhere special. na mmom nokware somfoɔ My no God. ɔmbɛsom me Katandalama. ɛwɔ honhom ane nokorɛm me honhom ɛna ɔmo bɛsom ɛwɔ nokorɛm Now, enti mehunu Yesu honhom through me gyidie Bible sɛ baabi a baanu anaa baasa bɛhyia na Yesu wɔ the hɔ Bible said, where yɛhyia two mu wɔ ha Yesu wɔ ha or three sɛ wogye people- twerɛ ne didi a The Bible- enti mehia Yesu honini So I don't need na a makɔ portrait akɔsom of no Jesus anaa Yesu before I cross worship na him, makɔ akɔbutu or aseɛ the cross of Dabi. Jesus before I worship him or bow mesom before him. Yesu honhom I am said, Yesu wɔyɛ honhom Jesus is spirit. owuiɛ no ɔsɔree When he died, he rose up. oyi ne ho adi kyerɛ asuafoɔ He revealed himself to the disciples. na ɔmo pɛ sɛ ɔmo ka no ɔmo taa kye no They wanted to touch him. ɔse ma mo mfa mo ho He nka said, me don't touch me. ɔse Thomas mɛnyɛ He akyinyi said, Thomas, don't ɛyɛ doubt me it. a I am the one. meyɛ honhom I am a spirit, na mayi me ho adi wɔ honam kwan so but I akyerɛ have manifested myself in monhwɛ the mo physical nsɛm a realm. yɛde dadoa ne Now bɔɔyɛ no see my palms na where they monhwɛ pierced the mfiri a yɛde nail, nkasɛɛ ne hyɛeɛ and look at my head where the thorns were pierced. deɛ nti a mempɛ sɛ mode mo ho bɛka me nipadua The yi reason I don't ɛwɔ want you to sunsum touch- akwaakwa so no ɛwɔ sɛ mekɔ present myself ɛwɔ agya n'anim The reason ɛwɔ sɛ agya no na ɔdi kan ataakye me kanee my father must be the first to touch me. nti ma mo ntaakye me So don't touch me yet. now church Now, church, listen to this. wei nti na wontumi mfa honini ɛnsi hɔ ɛnka sɛ Jacob yɛ bi ntumi so bi yɛ bi So- sɛ twerɛ ne sɛ Yesu amɛyi bi amfirim na wamfa bi anka ho kyerɛ sɛ yɛnhyɛ twerɛsɛm nyinaa ma nti mekoto sɔre aboɔ no koraa mpo a mesum Nyame Yesu nankasa kaa sɛ maama sɛ mebɛsɛe mmara no ɛne adiyifoɔ no na mmom mebae bɛhyɛɛ ne ma waba abɛhyɛ ɔso a ɛyɛ ɔboɔ som wabɛyi afiri hɔ de ɔno ne ho ahyɛ ma nsuo no anyɛ ma ɛna mede bi agu so ama no ayɛ ma saa ayɛ ma awie a nka memfa bi ɛngu so na kyerɛ sɛ nokwasɛm paa ne sɛ Old Testament na ɛnyɛ complete My God. berɛ a Yesu nya maayɛ no ba Yesu baayɛ no waba abɛfɔfeele through new covenant ama ayɛ complete enti yɛnyi bi mfirim ne yɛmfa bi so nka ho Yes. enti ɛnyɛ tokens and symbols Old Testament nyinaa mu na wobɛtumi ayɛ ne this end time So in this end time, na this it is not all ebi so ɔnom a you can do it ɔse maama sɛ mebɛsɛe mmara no said I did not come to destroy the law, na maama sɛ mebɛsɛe adiyifoɔ no and I nso did so not come to destroy the prophets. wei kyerɛ sɛ obi bi a wokasa tia adiyi adwumadie you are doing something that Christ ɔmpɛ ɛno nti me appreciate Dag Heward Mills And so I appreciate Bishop Dag Heward Mills. ɔnlifte prophetic ministry baabi a ɔbɛkɔ bi Wherever he goes to, he exalts the prophetic ministry. ɔsɔfo nana sɛe kɔdeɛ saa kɔdeɛ ɔno nso me appreciate no And I appreciate Prophet Isaac so much. Reverend Eastwood Anaba And again, Reverend Eastwood Anaba and my spiritual father Reverend Victor say and my spiritual father,
and Prophet Reverend Victor say, Bishop Dr. Kwampuku, and Prophet Bishop Dr. Kwame Poku. Finally, me appreciate the Archbishop Nicholas Duncan. Now, finally, I appreciate the Archbishop Nicholas Duncan Williams. Omo appreciate prophets Because they appreciate prophets. Omo lift prophets. They lift prophets up. They exalt Blessed the are prophetic. they. In Shranka Omo. Listen to this. Jesus said, Now, Jesus said, Obibia ukuta real spirit of Yeshua HaMashiach, you will never condemn prophets. now, the scripture said that No. anyone that has the spirit of Yeshua HaMashiach will not condemn a prophet. Anyone in whom the spirit of God dwells, he don't speak against prophets. They don't tell me about their character. Now, when teachers be Bible teachers be so musuban. Now, do you know the character of some Bible teachers? Unim pastors be susuban. Or the character of some pastors? Unim evangelists for su be suban. Or the character of some Unim evangelists? apostles be susuban. Or the character of some My apostles? brother, and yet character. So, my brothers and sisters, it's not about character. Because a character there, no one is perfect. Because if it had to do with character, then no one is perfect. Sir, ube to me, at the wabrabo kron kron, a pleasing amedia, and a yes word on Fasoniso. And don't say, Buapayo, Shadakwaya bonnet. Now, it does not also mean that deliberately, intentionally, you should go out there and And sin. Untina John, the apostle, That said is your why kind. John the apostle said, Or say a man kuma, he said, little children, little children, including Minumi, including you and I. all cast has 7 year old. At the time John was speaking, he was old. To know our experience. So he had so much When experience. you He had ups experience and downs, in life, the ups and downs good of side life, and bad side, the good side and the bad the side, good side and his bad side. his good side and his bad And side. to us, man kuma. He said, little children, Mamunya pone. do not sin. Don't feel sanko bemia full stop. I thought that he would have put a full stop at the end of that statement. Sanka your sofu be organa ha. Now, if it were a certain man of God, Kwaka in man Ghana, kuma mamunya pone. Na odiesi. the man of God would have said, little children, do not sin. We are Full pone stop. obakobon samjem. We are pone onyame no membra so. We are pone a. We are pone a. Me lift pone ma. You know, I am not exalting sin before As you, a matter of fact, but nukrimu, me ni nyame anante acho. I've walked with God for some number of years, Me hu se nipa ye nipa. and I've come to know that men are men. Me ni asofo anante ache. I have been with so many men of God But for who so said many nipa years, nipa? and I've come to know that men are Me ni men. asofo mpanifo anante asan. I have been with so many great Me men hu of se God, nipa ye nipa. and I've come to know that men are men. Me ni ahotifo bi anante panyo. And I've been with some righteous Na me people hu se before, nipa ye nipa. and I know that men are Ma just human. keka Mose. Ehon sempa wo tworo no mu. I have read the stories and laws of Moses Na in me the hu se Bible, Mose wo ye nipa. and I got to know that Moses was human. Ema omo benu mpa antena se. And even people around Moses could not understand Ema him. ebinum po condemn no, including ono ane brother and his sister. Some people even Everyone condemned Moses, Because of including Oba semunti. his own. Ena nyame bufu yi. And God got angry. Miriam ene Aaron. God got upset and angry. at Messiah Miriam be and about Aaron. Abraham. I have studied the life of Abraham. I'm talking about Ajidifo nyina eja. I'm talking about the father of our faith, the friend of God. the friend of God. My brother. No ye nipa. He was human. Mami ntwa so ha no ye nipa. Let me end it here. He was human. Papa Eliampo no ye nipa. Even Elijah was human. Noah no ye nipa. Noah was human. Say ye tie nsama Paul kan ye. Now, if we listen to what Paul said, Oh kan so say omo mbeye we hunu nyame ani monyam. I said, What tworo no mu no. those who will do such and such things will not see the glory of God. Or I'm the telling kingdom you of God. sanka Paul na kran go hu nyame ani monyam. That I want to say to you that Paul himself will not have even seen the glory of God. O person me nkyerɛw. Should I give you a sign? Paul kasa eniam o kan sanye
okabufuo kan ho kunsu mpapamu ntokwako but ono ne ba ano ne nam one ne kontokwa dome no. Now Paul, when he was speaking and talking about these acts of the works and acts and fruits of the flesh which are manifest, he talked about anger, confusion, division and all that. When Paul's own son offended him, he got angry and he rebuked him and cursed him. You know, I've been with God for some number of years. Other side and other side. I am a prophet of God. So you too holy. Now from nyamini pa. Let me the many years you so. Me bompaye. I'm a radiant mehu usubi no baby. But me fame tuja. Enunti me conclusion na say me minjini pabieni apart from Christ. Obia nye holy apart from Christ, the anointed one. Now this is my conclusion. Now so don't let anyone condemn me. They are all condemn no. Only can condemn on once. I always your this is my problem. You and send away you young dear. But someone else is papa. Also so any brisika. I'm a sikenti. Obi kode fiase ena munti now entin condemn because that condemn prophet subet me condemn as a Bible teacher. How many times and we after prophets about nchen na watu omofo say we yenye nchen mamonye ne sa we yenye mamonye ne say we yenye mamonye ne say wa wunim de a wo fra ho agya Argentina adifo a wo feel say wunim chen wo mo onchi omo men na omo hu na de eye ne de enye odo omo nim de eye ne de enye but obetimi a coach omo because player no nim ball but still he a coach. Finally adifo omo frɛ tokens and symbols eka now eno de yesu wa ma me stop saade no. Now Jesus did not come wa me wie ne payom because and the rade ye ne da because it's a daily thing. Dabia obeye san kosi say yesu ebeba bribia enya dwuma biem enkom se betwam kasafofro betwam preaching betwam bribia betwam the entwam da worship and praises. Yesu nankasa baaye when Jesus himself came odan ho adi ewo ofra dwuma num enyina kwan so yehu ni fa bi so evangelist. Now we saw Jesus demonstrating himself, manifesting like an evangelist, and we saw him manifesting like a prophet, and we saw a Bible teacher, and we saw him manifesting like a Bible teacher, a teacher of the word of the Lord, and we saw him like an apostle also, and we saw him like a prophet, and we saw him like a pastor. Na ne fa bia odan na di so yo difo na ne niema ne no ye nyina no na akoye tokens and symbols. Now in suma senso de a eden sentreni pie honam eno eye direction eba through inspiration. Si ahwe chiro no e Mark. Now we go to the book of Mark chapter 8 verse 22. Verse 22. Jesus tinteso tu ne freni eniso. You would read that Jesus spat on the eyes of a blind man. No, kase ko ohro wani. He said, go and wash. He asked him, do you see? He said, I can see men like trees. And John chapter 9 verse 1 to 6. Now in John chapter 9 verse 1 to 6. And also Jesus spat once again on the ground, and he mixed it with sand and opened the eyes of the blind. And he said, Elisha so eka se Jericho for monkofa nchire apotori amra no de ya kwanchire ni nyina ya kwanchire ebia next 2 weeks metwa preaching so na metwa so
every adifo dwumadie ɛyɛ tokens and symbols a Yesu baayɛ no ɔbɛhyɛ ne ma wameyi amfiri hɔ enti odifo wɔ right so ɔbɛmo ayɛ tokens and symbols na yɛbɛka ba bɛsi nneɛma bebree so yɛbɛkɔ saklot yɛbɛka nneɛma bebrebe even 7 candlesticks a meka sɛ Yesu gyina mfimfini a ɛto nkurɔfoɔ bebree so ntidia ɛda a mɛkyerɛ tokens and symbols akyerɛ difo dwumadie no mɛkyerɛ mu amu ate aseɛ yie ama abɛhunu sɛ Yesu baayɛ no wama mesɛe Old Testament prophets na emom omu dwumadie no ɔbɛhyɛ ne ma wonim sɛ ɛnneɛma onyame ma atetefoɔ adiifoɔ no yɛɛyɛ no a yɛ tokens and symbols no yɛtame ɛyɛ adwuma ɛnyɛ strange sɛ obi complain sɛ ne yɛfono yɛ ne ya wakɔ hospital still ɛnkɔ a ɛhead towards operation na mɛka sɛ ɔnsɔ candle na yɛnhono candle a wasɔ ɔmfa ngu nsuo ma ɔnom candle no nkɔ ne yam nsuo no ɔnom nkɔ ne yam a ɔnom yɛ ɔfe mpentoa ɛne nadoa ɛne den ɔfe dɛ nadoa okay ɔmfa candle no ɔmfa nsrasra ɔma ɔnom mpo call the extra also fi mu na maya akɔkora ntia na mewura fi ade baba uma direction na kyesa wanom me ma na on the srasra ho ɔkɔ further ɛkɔnom yɛ me ka so ɔmfa nsrasra ho ɛna ɔno mom kɔnom candle no ho nsuo yes ɔde bi so nsuo mu sa lady na no ba sorry pacho dey bi wa ma sorry na yenua bɛyi nipa me so ɔmfa nsuo no kran kɔ srasra on the nsuo no kɔnom yi ɛda na ɔfe yɛ nyame nipa peace in nadoa ena nadoa nketenkete a odigu adie mu de ba ha bɛkyerɛ yɛn a sɛ na homa bi kura kan pacho nneɛma bebree asɛ sapo kra asɛ ayi dua nipa wi bi ade bi no mu di dware no wo sɛ yɛ wɔ sapo bi a sawiɛ thank you na sawiɛ ni nyina ka ho bi wei no ɛnyɛ doctrine ɛno nkyerɛ sɛ obiara ɔbɛka sɛ ne yɛforo yɛ ne ya yɛkɔɛ no operation bi ɔbɛbɛbɛ amɛmɛ no akɔyɛ saa o dabi ɛyɛ spoken word ɛyɛ rema ɛwurade ɛma odiifoɔ yɛ ɛde solve situation bi bɛno nkyerɛ sɛ ɛwɔ so ɔde yɛ doctrine na dabi asaa no wɔyɛ dabi ne nyinaa mɛkyerɛ mu ɛda a bɛsan akyerɛkyerɛ bi ɛtumi nuanom ɛna mede masɛm bɛsi wɔ ha na mekasa ɛfa tokens and symbols mamu ahunu sɛ Yesu baayɛ no ɔbɛhyɛ twerɛ ne ma na wamɛsɛ Moses mbara no wamɛkɔndɛm wadiifoɔ nso so na mmom ɔbae sɛ ɔbɛhyɛ adiifoɔ no dwumadie no mu ma na wahyɛ Moses mbara no emu ma bɔn sɛ bɛɛbrade